Ensemfofro emunu Zorkor Square wo bongo mansinim watifi apuemantemu ate edenne ni nyina ne saboafo bi abesi eye dining hall ede amawom eno asi wo mu hawa hodo bi a wo wo ho no ano kwai. Ene sokopemu ewoye etifin do mantemu asuku a ewo ho Zorkor Senior High School atadwe ene wono matedene ne nyina yese empanifo adwene won ho na se de wo hwe se adusua ho nsem betimi egyina ne naso na akonanim ewo ho no mu yenti no empanifo adwene won ho asabere de wono mahwe akwakosi eya biaya eya adusuafo won betena na wo mu adidie debroni beka se dining hall no wo mu etimi akosi bi ede ama wono mo na wo kye se wo ye we nyina se bebo ama adusua ho nsem etimi egyina ne naso no adidie mu no so betimi akonkan ede ama wono mo boto aso no na wo kyese wo hwe eden ya wosie na eya befudie bi ena wo hwe ye asi ede ma wono ma wo kyese bia ya eye de suafo betena adidie no ehwa wo masan so aye mukase ede ahyemu ede ama wo mo kane so betena afofore so na enfifireti ye na yehu ye ho ne ade no se sei de nya sa na wono mo ekọ no fise edan no mu so obi abenya baabi partner frama so ebetimi akomu ya de suafo ebetimi atena se na wo mo adidi ewo ahotomu eno achi no na opanipa no ena woda skuya no ne din eye owura Keisa Achigawe wono nso hwe ede na ase akọ ede ama ekoise wono ma beye adefefe ede ama wono mo no wache wani so a ehwa wahye wono mo bose se de wo mo ababesi edan na de ama wono no so behwe se wo bedi nini na enkofa wo ha obia emfa emma ne krakra mu no adesuafo mo ho no mo nso no ekire wani so a aso a woche se wo dampanifo ase akrankra nwum ekwa hodo beboa ye ema wono esi sa edan ma wono mo no wahwe de na ase akọ ede ama won nyina